Osoro Nyankopɔn. Wa ye ma ye muso na ye bo udin a. Ohwehwe de kura ye. Na ubisa sedien ina ye wo a ye de bo udin. Odomankoma kura mi nsem abro no ma fita. Mi nsem ensa. Mi janie. Na meba wanimu a. Na me ma mani so a wo ye nyame. Osi osoro mu soro e nyame. Eho na wotena. Na asase so aye ho na asinti aso. Enti asase ye ho na asinti aso me pi mechi a. Na me hwedin a na asase wura. Ene wo wurade na rankasa. Na so awurade aye ma nsa wo je na so wo no nsa. Na asase ene no nsa ma wo. Asase a wo no nsa wo mro. Na ye sama nipa ba wanimu a nkunimdie di akire. Usi wuchi ofiase ni suom. Owufuo ni suo asombo ma wo. Na nipa ti ase a wo hwehwe ni suo nti. Ebnada nwumre me ba wanimu a enne eyeda a edin kan wo November. Me mpa bone se. Onipa bi a wotu sabone ewo ye ho yegu ni tiri so nsa. Amen. Onipa a wotu amena bone ewo ye ho yegu ni tiri so nsa. Onipa bi a ne mpa bone se nka yen ye besere ne yedie. Na yebeka se nye won na nka ye nidi yegu ni tiri so nsa. Onipa bi ka won ko a yebete se ye yare da ho. Na wanya ya sere yen yare paso yegu ni tiri so nsa. Wona wotena sisi nkonwa eka won kotodwe ebom. Na woka nsekuru sem atorosam ene bususem edeto yeso no hwehwe ye ne mguase. Na so dom kwa Nyankopon ekogye yen. Na oma omususu ye nkwase asem no yegu mu tiri so nsa. Yenwu nsenhyira ye tamfo. Enti mi kura me nsem abro no ma. Na me de pra me ni fie. Wona wo ba maso ye ha. Wona wo ti medin a wo pema sem keke. Wona wo nyanko beba me nchen na nso eho akwan ma ye nti. Na wo me hodo. Me de mabro no mai epata kose musuo efiro bia ti so. Amen. Na mi gunsan. Na me so adoma kwa Nyankopon se. So nipa bi ti asase so. Na odi asase so aduane. Na onum nsuo. Na ohome na odi eja so aduane a. Ene na yesama ya tanfo ma asase. Amen. Yesama ya tanfo ma nsuo. Amen. Yesama ya tanfo ma eja. Amen. Yesama ya tanfo ma mframa. Amen. Na ne ya sra ne se. So nipa bi so odi eja so aduane a. Na osore tia yen a akọ na wie ye de a. Na ye kra no November 2nd. Ade bi a ye hwehwe ye e wo November 1st. Ade kosi December 31st. Odoma kwame yen sanka. From January 1st ebesi November 1st de ye hwehwe ye a ye hunu. Erade fiti enede ko ekosi afie wie ye ma ye hunu. Afunu bi a ye bom mu a ye mie yen. Ebia na ye mie ye mbom e wo Erade udi mu. Ena ye bom wo Erade udi mu ye de agro no ma ye point of contact se. Epono a ye mmo wo udi mu ne ye bie. Esanse ye bom wo Erade udi mu afiri neko epono no be bie. Ade bi ye busa ye mbusa wo Erade udi mu. Afa ye hunu ye kura ye nsima agro no ma ye busa wo Erade udi mu. Si ye bopnu mu udi mu. Ni ye busa wo udi mu ne ya hwehwe wo udi mu ye nim se ye hwehwe. Wo de ba ma ye. Ye de agro no mai akrakra ye hunu so nyina kosa. Amen. Ni bi fie me ma me third generation me kunu mabusua na me pra mahwefo madofo wona follow me wona otie me wona me hodo ewo mu me pro bia mu so fi ne so kosa abro no manya point of contact e free na deko ubomu a odoma kwadi mu ye bebio o hwehwe odoma kwadi mu ubeku ubu so odoma kwadi mu nsa beka we ene me wishes at the mouth. Amen. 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 Fiti ene kosi December. December 31st. Mo nya ko kon fa ye twa. Say ye kwe ye todi mfu. Ya hwehwe ya ye hunu. Ye be hunu. Ya ye bisa ya ye nsanka. Ye nsa beka. Mo nya ko kon me ja so dumi twa ye ho hye. Wonya ye mese. E do ncha ne ho. Ncha ne ho ye nya nfu. We ne me haibo. Mentima makanie. Say ye hwehwe ye be hu. Ye bisa o de be ma ye. Amen. Be pie ye. Amen. Esa se ye de no time. Eno ne ye nkwa de bo time. Le se nya me so man pai boy enye ho. Amen. Amen.